Ago. Me mama kwa about the batiti obi ka dwumadi so. Me den de Jimmy Haynes. He asanya hye bio. Ye rebefi nhoma foforo ase. Eye Sika. Sika ye nhoma bi a LD Apraku na ochewe. Ochew no afi apem ahankron aduonum akron 1959. Ansa na ye befi ase no. Me de aseda kesema Bureau of Ghana Languages. So wonga ma me ho kwan a me ne wo rekan wo home. Nso me da cdfi.net ase so won so abo me na me di dwumadi rebro cdfi.net ya baifo bia bia wodigwa so wo pesa wo ton ade a twa wo Nnianim mfonini fa kogu cdfi.net won a ebeto no be frɛ wo ne wadi nsa wo so wo pesa wo ta ade a tena wo fi na dwudwo wo ho na ko cdfi.net e wo phone ne so wo laptop ne so na nia wo pesa wo to bia to wo ho michiamu amuhwe dwumadi nyina michia me papa Venerable Joseph Opare Hineku. Michia me mama Florence Ayebiotu. Michia ma churchrefu bi a wonso wohwe dwumadi bi. Eye Madam Josephine Edisa Ipiasa. Madam Monica Frimpoma. Mr. Sari michia mo. Michia Ora Samuel Ofosuba. Michia Silvanus Gato. Michia mo amakani nyina. Misanso da mwase. Yo, yemfi ase ye de Nnianim na efi ase. Enemri nipa pi ehutwi kenkan sania esse na wopese wonya nhoma a wobekan de age wonani. Nanso nhoma a watintim no twi mu nnoso kra a nipa tumi de je wonani ana wofi munya osuahu ana wohwehwe wiase nyansahu ahoro no ho adwene wo mu. Wuyi kire wo kronkron a nhoma kakra bi na ewo ho a akenkanfo ani je ho. Basil asempa trew abofo no na woyeye nhoma twi kasam ma nipa pe ne kan yiye nanso neyi san nhoma ahoro no ho ayena. Sika ye ayesem bi a okyerewfo no pese ofa so ma akenkanfo bribi a wodi beje wonani di akenya won nhomakan. Insempi wo nhoma yi mu a emu piu na ehia nkyerase. Wachire mu biase wo nhoma na achi. Nia aka no de okyerewfo no pese akenkanfo ankasa hwehwe asekyere. Eyi bema wahu ensem ne kasakoa foforo pi ama won kasa ayede. Se obi ye osofo Kristola ensem asekyere nhoma no ho adwuma a ebeboa no na obenya ho mfaso bebre. Ade biako nso a esese woka ho asem ne anwensem a ewo nhoma no mu no. Nyompi wotwi mu a emu do na emu na wote odew a ewo twi kasam. Eyi fem de sukufu kamu kra wonim memufu enum titiriw na wote saa nyom yi. Wode hye won fa goru eyi idi mfefewa ne ade. Wo pese wuhu a je se wutwiw benwon. Obi pena obenwon a enkyerese oni no adan omamuni eni obosonsuni. Twi kasa no nya abosom de a enti wuhu obi saa kwan so na wusese mesi ato ni nyamesom akyene a eye me se eye adwenhare. Ebia obi beka se o Kristo ni suato wo mamufu nkyɛn a ebeto hintidua. Eno nso ye mofrasem. Kwasi broni fipu agya no ho aba asase so behwehwe yen amane yen amamui ede yen homa ma yesua wo sukuu mu. Eye nwanwa se eno de nipa nto ho pe ni ehia ma yen ne ntiasepa. Bredu se yen ankasa bori hwehwe yen amane yen abakosem ene yen amamui semu de gunhuma so anye saa ni nyina beyira. Nyom no bi asete ye den kakra. Ene se wota de mmoa afifidi osram nsroma ene ne etete saa. Onipasu ene ne ye abrabom nsem ene ade kwa kasa no a je se wunim saa niema yi hu bi ana wo fa ho adwene ansa na wate ase yiye. Wunim na worekan a na hu ampa se twi kasa ye de na emu do nso. Mede ne ewo nhoma yi mu no mu biako be kire ne America yi mu yiye. Mesu mefri a meyi akwajansa.
Se akwajansa eye apapransa. Mesu mefri a meyi akwajansa. Akwajansa ya aboa bi a wofre no odompo. Nipa impeni nam. Apapransa nso obiara nim sane yete. Wudi a wonsa ho ye sako se wunso ohwemu ye. Enti jomi asene se wani da adepa bi so ana worehwe ade kese bi kwan na edi wohwamo ama wonsa esifem. Nyom yi kan so ye den kakra. Bebre wo ho a enum nsem a ne nku gina ho na eta etwato. Se wudi adwene a ewo kasa no mu no achi a wobehu nne a esese wode ka se ekosoro ana wosi won ne ase. Nyom no bi wo ho a ochirewfo no finankasa suahu na ekirewe bi nso ye nea wate nkrofo ano na wakirew no sane a ote no pepepe ana wadan mu kakra ama ne kirew ate se obi hu nea onim to a onto na ebema wate nea orekan no ase we ochirewfo no je di se nhuma yi hu beye nipa bebre ani je ama wapetwi nhuma kan yo aha na Nnianim nisi nti yemfansi ha da yebehia bio no yebe kan ti a edi kan makramo